Mmakwawa eba training safwa we eyado ya etoso miensa ahweya etoso 9 mechire part 3 episode 4 enim se ahweya etoso miensa ni mu no aba chire akokramu adimamho ekopedro edi akugu ajodi edu enim se ne be obedi na woyi ne free ho waye ne obetum bia se ne be ya ne sa be kan pa akofia mana do no amene tai ne yire nenso akoyo hwebuada nti sese opese ode fa ne yire ne so akwaji edro no ede kwa ajodi ya fie ebe ba mu ama no se ne ohwe no anase obejai we eye training safwa why kradwa menso my krado if mo bi show for amanfo yen hyase achemade araba kire ekwadwo edi ye fie onam kwan so araba kire okasa oh nananu masamanfo mekoto mesre mu me gina machi achigina pa na de a me de asimani so epese me yi enye yi ma ywa antumi oberima yi ede be fro ba no entia na oberima yi entie masem krai me yi no ho ama obo adwo ene de ne ebeba da eyese me kose ne yakramu adimam yi eka ye no a na bo me bidim na magyae ene de misivyo kowa di obi wuo ne bewuo okwadwo adi ye fie oba wofo hye ho ne no adwo adi ya me oba bi ko me hye ho araba kire okomu adwoa ma ha adwo adi ya obo adwo araba kire me de iwa hote firi me so ekodo adwo adi ya na me boa me hunu fie ha se na wotwimpo atwamu araba kire na adan na waye senia oho emfa wo yi jama wo no kwa afi ukunu no na abofra no wo he adwo adi ya ma me tie ku ade no afi ebo me say da ye bia dufia be yi a kire me anopa yi ama ma ye bisi basa o ha anka me ma oyi kire wo ana se me obi mfa namra dufie oba ya dufie aye dien ma ye dien na mo ma midin na awie yi adwo adi ya ye ni onyame bofo sin obofo pa ye die onyame bofo sin obofo pa da ya wo be yi kire me anopa yi no ena ama ma ye busa ena araba ebisa me a me bo udin a oteye no obi anye wo dufie ogina oje ne ho tena ase aja samaye be fa me ko na ma brewi ase oka kira horaye mu a esese me di ba me no ena atumi ne abebrese yi araba kire na te se akiremade ha de abofa bi ene a chese obi a nka asem keto ada opanyini akwadel mpanyini nsem nkwa dufie me de janto to ano na tie me daye no bi ema na asem a eye hu no okaka na enye hu bio araba kire ampa yese se oreho na uka oreho sem no eche obi a empredodo a obeka no na reho sem no so ete esanse oni no a obeti bie no so di asem no ho ye bi emawo saa hanso ena se wanije na waka wanije no so eye kese na se oreho na waka reho no so te na wanije na se waka de a anije no kosoro menti ase ayo we dey asem sebe ajodi ya wodi ebono senia se mekase meka kra anhwa na mankanu ye dufie ene se ena anadwoyi medahwa na kwabra dwumo edene lorry no akokwan so a omaye eye me se me ne adwoa tu kwan akoba bi no o kesie bi befa ye niema nyina eguru adofo ne omanfo nyina betwa afidie no ehyiae araba kire otware no mu te se obegya mokwan dufie obegya yen kwan ni mekan na ebinum esufa lorry no ho nia eye din pa drobe ni a okan lorry no hunu nanim ode bibi te se kaka motobi edre nanim de akosi ne nan asese etwan ena oyire lorry no anim sei koso araba kire wansi fom dufie nia wade ye ekwaye ode ye fa so ne die ebi ne o mayi mu edamu sei prum ene menka man ware anchere na lorry no ede yen adru nkwanta bi so
Nkwanta no dodoɔ atwam aduasa. Afei, yɛto yɛn ani a, na yɛhuna ne nnuane nko a. Ɔman mu nnuane nyinaa bi wɔ hɔ. Yɛte nnipa kasa, nso enwunu biara. Kasa no nso, wayaaya te sɛ edwam pɛ. Afei, drɔba no ma yɛsii fam sɛ yɛntɔ aduane ani na ɔgyina yie. Yɛdane yɛn ho ɛfaa gyedua kɛseɛ bi akyi. Yɛhwɛ sɛ me nana Kwabena Dapaa ɛna ɔbea nkwankwanua bi soɔ ɛwɔ gyedua no aseɛ yi. Abakyerɛ, ɔnana no a ɔwuu nansa yi no. Dufie, mese, asɛm yi bia na meka saa no o. Ɔhɔ na mepɛ ɛna ɔbɔɔ pankran sɔreeɛ. Afei ɔse yaa, na wama neɛ ha. San w'akyi ntɛm. Hwɛ yie ɛna wamma obiara anso mu wɔ ha. Sɛ obi so mu pɛ, waka haa ne no. Ka wo ho. Memfa adeɛ abrɛ wo na wode akɔma wo ni. Hwɛ na obiara anyɛ wo papa. Biara wɔ ha. Meba. Nana ti kɔdɔɔ mu kakra. Kwansin. Mehwɛ sɛ adwoa nso ɛne n'adamfo Sɛmanhyia ahyia tatarata. Ɔkɔhwɛ sɛ Sɛmanhyia atwa ne dansinkran. Aka ne bidie paa. Asan atutu n'adwene nsa agu soɔ. Na ne dansinkran no so adwa yerɛyerɛwa. Ɔsi yiw ɔbaa ni. Ne bɔre yi, wahwɛ so ama ayɛ fitaa sɛ Roma asɔredan ho. Ɛna egu ahenema soɔ. Ɛhɔ a na Sɛmanhyia de mmirika aba mu no. Asɔ ne nsa ɛde no akɔwura dan bi mu. Ɛna me nso megyina baabi ɛhwɛ wɔ mo. Afei, nnuane a obi nhunu nea ɛfiri ba. Ɔde pii besisi adwo anim sɛ onni. Ogu so adidie no ara na nnipa pii kɔtwaa ne ho hyiaeɛ. Afei deɛ, meto m'ani a, menhunu ɔmanifoɔ biara. Menya me nsa ɛfrɛ ne sɛ ɔnsɔre mmra nso a, ɔnhu me. Wɔannidi awie koraa ɛna nkurɔfoɔ yi bɔɔ no abɔmu. Ɛne amena kɛseɛ bi mu kurom. Ɛyɛɛ saa no, na me yam hyehye me ɛma no. Ɛna meteatea mu. Sɛɛ na m'ani afiri adi. Ogyae Kwansin. Arabakyerɛ, yaa, toa so ɛ, na me deɛ awɔsen mpo agu me. Na osum ne saa yɛ den. Dufie, meteatea mu saa no. Na metoto me nsa ne me nan. Na me nsa yere mpadua meda soɔ ne mu pan. Ɛhɔ a na m'ani de me tɛ. Ɔpagyaa me nsa ɛkyerɛɛ no. Hwɛ, neɛ me nsa ayɔ. Mesɔre tena hɔ din bɛyɛ dasuo mmienu ansa na mesan ada bio. Ɛyɛ sɛdeɛ m'ani ɛrekɔ me san no a, na amununtum amuntunu me. Afei, na obi abɛgyina m'atifi hɔ. M'ani gu so kan nso mentumi nkeka me ho. Arabakyerɛ, amununtum deɛ ɛyɛ ya. Sɛ ebi nyɛɛ wo a, nhunu asɛm da. Dufie, afei na wo ni no ɛrekasa kyerɛ me te sɛ nea ɔbɔ me kɔkɔ no. Nanso, na wɔkaa mente. Ne nyinaa na ɔde ne nsa ɛreba me hwene ano. Afei, na meteatea mu den. M'ani tiiɛ mehwɛ sɛ Kwabena Dwomɔ egyina hɔ ɛresrɛ me. Mesɔre ara na mebɛyi ɛkyerɛ adwo a abɔ no yadeɛ saa no o. Arabakyerɛ, na obi daeɛ na wadwene ho ama wayɛ bosan yi. Ɔbaatan, wobɛdwene wo ho ayɛ kɛseɛ ama bi aka wo ba no. Ɔredwene daeɛ ho. Adwo adia, ebo, gyae. Na daeɛ no ehu. Ɔbaeɛ, na wontee daeɛ no, na ɛyɛ wo sɛ mafe paako fi. Afei deɛ, sɛ wohunu ne nti a, mayɛ kom mu no. Dufie, me deɛ, ɛne me kane no a, anka me daeɛ deɛ, wɔyi ano musuo. Sɛ m'ani so daeɛ a mahunu no anadwo yi, gyae. Arabakyerɛ, etumi ba sɛ wo daeɛ ba mu deɛ, nanso, megye me de sɛ, mimpo metumi de me nkwadadwene akyerɛ aseɛ kakra. Ɛyɛ me sɛ, seesei, nea wo kunu ɛwɔ no, gyama wanya nan bi agyina so. Ɛyɛ me sɛ akwantuo no ɛkyerɛ sɛ, wanya afiri mu afiri ɛnkyɛ. Wobɛkɔ wo kunu nkyɛn. Afei, yaa, wo nso, wo nana Saman a wohunu no no, ɛyɛ nhyira koraa. Adeɛ no a anka ɔse ɔde ɛbɛma wo no, wo nsa bɛka. Mopɛ a, nea meka yi, momfa nsan ne nsuo nka nhwɛ. Nea m'ani Dufie nana nya adwene koraa ne sɛ, osusu sɛ obi yɛ wo papa a na wo ni no aha wo no. Enti, maame atieku a ɔrehwɛ wo yi, obetumi ayɛ ɔbɔne. Adwo adi a, ɛno deɛ ɛsono kakra.
emfa ye hu kra se maame atieku ade me fa ne se me maame ene no preko araba kire eno a ne da ho no enti wa wonsu daye a eyi hu chen we da ana obi nyi daye a eyi hu sne ye mfa wo ho da dufie nanso me daye de etai ba mu araba kire eno ana maka no wo de se no so hwe daachi biara mo beto mebo se beba mu mpokura no a ema ye mu bia so jai munyai na mentwa asem ne tia kra ma mo hontom ukunu dwumo kan no a eso a nyoma a ekosesi kwanso no na wo de ko adakon no na enye hwe adwedi ya mmom nso waka bi megimi di se ne awakan yi ne daye no nnam kwan kroso sese die wona wama me ho atomic kakra obatan maduane mpo na adwusi ho no daye no ama manum ato araba kire he unia twa wakoma to yem ebere abosumdwa yi ebo ye ho ban bibi ni ho ode ne nsa ekire osoro nyina ene okatachi a ohata hoyi atiku a oba ho na adwoa okosabe wanum dudu yi bi no adwoa di ya maame inya num bio atiku a wode usuro dunum ene medi si uja so na emu ya hia wanum mekuhwie mi wura yegu na samasama adefo anwa a obesama me araba kire mekra menum aduro no bi atiku a wode ese woye oyinum de osuro aduro no mu mekwaba otamni wura soae dufie maame mene woko na meduru me fie a mafa mi wura bi a mede asi ho ama yakogu na saa samasama yi de wo kiri me kokokokokoko ope obi na se owokunu a na wafa ne tirimuka maame mayenko okoye araba kire adwoa enye me se aduro ni mu ayehye me hwie bi no mu adwoa di ya ene na wahwie bi abre me eya afamako eputomu araba kire okohwie bi num edi bi bre adi ya me de manum bi saa adwoa di ya fa bi putomu mame na me yem kura wentem araba kire se makomu ewo biribi a enka apetu pre ne mfa odi mako ni biribi eputomu okasa kasa se wo se wani ate mawie wo dada adwoa di ya wosesen araba kire me se makomu wo biribi a enka apetu pre ne mfa adwoa di ya ebi nso a enka wani mako a ma ne amfa enka wosu ewu araba kire ode ba ho je na wo ye ntoto a atieku a osan ba ho bio wanu mawie araba kire ma pop makra sesi ya adwoa de na ogusuo no atieku a me wani num ni nyina adwoa de ya ajei me na me se me pemako na ye die eye den atieku a saa na ye araba kire oje kra no twitwi mu edisi ho maame ye die mekope bibi kakra aka mu ede abo mensonopo na makopata ase akwaji misika bi wo papa nya meche yire no ho aba ebi a metoa so adru sisanse enti age wochena na mubehume adwoadi ya oni akwantu die onipa na wote faako a na ne ho hyehye no se araba kire saade waka osigeni manyere me ho a ebe den na mensa akoma no atieku a awura obeware a ware na oba ha che ene maba wa maba die mpa ware ye kora adentira araba kire maame nso a maame ene na de emunye enti gisidi mienu yi ekoto nam ebeye nkwan ma obaatan no kire se nufusu ebeba ne nufu mu pa no kra nka mede ekoche GNT sikrache mpu eni oyidi kire meba ena mihia na bofra no na wose okokumase ekofa nioma se mede be ma na yire fon tantan no adie anka ebepro ena abofra wu onsamampu mu a yemfa no nkofie obi edwan su a na obi enyankwan entina asemsebe ode to ho birichi adwoadi ya ebo na wa ma na wase araba kire yeni aseda atieku a awura ade echi a wadamfo a edda wase mu due ne awie o adwoadi ya ebo meda wase owie o atieku a ye senka mewe ye free ode mirika free adi arabe
Ami tie kua ekɔ araba kasa kwansin. Ɔsan ba fie. Adwoadi a ɛda hɔ ebu fa so. Adwoadi a Ajay. Miwo, Ajay. Atiekua. Adan adwoa. Adan na sesi a mitwa me ho aba na ubunam sɛ yie. Ɔbɔ ne mu ase gyina ne ho. Adan asɛm bɛn a adwoadi a miwu. Ajay. Meyam. Atiekua. Na adan wadi biribi ana na makuo no ɛdɔɔso dodo. Adwoadi a maame dabi. Aduane no mpo na esi hɔ no. Aduro no a na bɔgye paa sesa ontumi nkasa. Atiekua. Ɔyɛ gyigya ɛwɔ dan no mu. Yee, asɛm ni. Ɔba a onyinsɛn mpo wanyare da. Na adan ayɛ deɛn. Mmarima mmerɛ o. Na ade ayɛ me o. Abofra bi etwa mu. Hwɛ akwadaa tumirika kɔfrɛ wo papa Kwabena Dwomo ma me. Sɛ no sɛ adwoadi a ewu na ɔmmra sesi a nipa pii baa hɔ ɛma hɔ yɛ menyamenya. Dwomo odimirika. Adan monkyerɛ. Obu nkotodwe wɔ adwoadi a anim epigya ne tiri. Brago. Ɛne Kwabena, moma yɛnkɔfa ɔkɔmfo Akwasi Kwadwo mmra na ɔmɛpae no. Dupo kɔmfo deɛ onim fam. Dwomo, maame kwan ne gyae wo kɔmfoɔ Akwasi Dwomo asɛm no. Onipa ewu yɛ pɛduru a yɛse afu akobi. Ana moma Nana Akwasi afram ɛmɛsɔn hwɛ. Na asɛm yi deɛ sɛ ɔno ara na ɔhwɛ no. Brago. Sɛ wɔse ɔbɔfoɔ kɔ dadaada o. Afi akobi. Agya deɛ sɛ ɔba mpo. Akwasi nantinkɛfa. Onipa na ɔnam wɔ ne nantinka fam sei. Akwasi afram. Ɔbaa hɔ. Agoo. Brago. Onyame. Yɛda wase. Na ne yi abayi deɛ wate apɔ awie. Akwasi afram. Osunti. Dɔw. Dondon no. Ɔkame ne ho. Kai. Ntana. Tentan no. Moyɛ kwa. Ɛyɛ den nso ɛbɛyɛ mmerɛ. Obiara mfiri. Nipa mu no nyinaa ɛde kasa wayaa efiri kɔɛ. Odunsini Akwasi afram ɛpem so biara nso ɔkwa. Afei ɛde yɛfunu kɛseɛ bi bɛtoo adwoadi a so. Awurade. Nipa tiri mu sum o. Tiri mu sum. Nipa nye o. Amenka yɛn ho ate. Yɛbɛhyia.